Ɔne ne nenanom ne mma nom te hɔ didi na ɔkɔdae ade kyee no ɔtoa afei deɛ ɔde manko owuo abɛfa no. Agya de wo ba wiase a, yɛwɔ ɔhwɛ mmienu. Obi biara a yɛde sika hwɛ no no, afutu nhwɛ saa nipa no. Ɛna onipa bi a yɛde afutu hwɛ no no, sika nso yɛ dɛn? Nhwɛ saa nipa no. Me papa amfa sika anhwɛ me, but ɔde afutu na ɛde hwɛɛ me. Abusuafoɔ me ma obi biara akwaaba soronko de ɛba too much GH so. Ɛnɛ da yi sɛ wo hu me wɔ fidie yi so a na kyerɛ sɛ ɛɛ owuo asa aka ne ho biem. Wɔde n'akyinkyin kyekye ne n'aforofa foforɔ aforo. Ɛyɛ odiyifoɔ kɛseɛ bi a ɔwɔ ɔman Ghana mu. Yɛn nyinaa yɛnim yɛ papa a ɔda Jericho Miracle Church ano, Odiyifoɔ Narkwa Isaac. Ɔno na ɛnɛ da yi nisuo atena na yɛaba ne nkyɛn ne no bɛdi nkɔmmɔ na yɛbɛhu mu yie, yɛbɛbisa mu deɛ aba a ɛnnɛ wɔresuo na yɛde ho nsɛm nyinaa aso mu. Theophilus Annan nie, sɛ wopɛ the best media school in Ghana deɛ a, ɛyɛ Too Much Multimedia College. Ɛfiri sɛ ɛba no equipment apapa, akyerɛkyerɛfoɔ a wɔakwadare wɔ adesua mu, ɛne air conditioned room deɛ a, tietietie, ɛba no media law, advertising, camera handling, ɛna marketing. Deɛ a, ɛnneɛ na ɛyɛ hɔ ara. Location no wɔ Abɛka Free Pipe Junction. Fa number no a ɛgu aseɛ no na wo ankasa frɛ. Mɛmma obi annaadaa wo anaa mɛmma obi nka sɛ mefrɛ ama wo. Wo ankasa frɛ na bɛte deɛ ɛwɔ mu. Odifoɔ, me deɛ yɛ mo akwaaba. Ya me wura, na ɛte sɛn? Nyame adom yɛn ho yɛ. Yɛda Ɔbɔadeɛ no ase. Ebiem nso me gyina too much anan mu ma wo yɛ ako. Ya me wura. Ah agya, wei deɛ yɛ tee nanso wɔn a wɔn hwɛ yɛn no wɔn anhwɛ a na obi nnim. Nti yɛ bɛ srɛ bisa deɛn na abɛsi wɔ wo fie yi mu? Meda ase. Nea edi kan, mekyia obi biara a ɔhwɛ Too Much TV ɛnnɛ da yi. Nyankopɔn nkɔ so nhyira obi biara na wɔmmɔ mmɔden sɛ wɔbɛ subscribe na obi biara bɛnya bi ahwɛ. Sɛ mopem bɛn me ɛnnɛ da yi a, ɛnyɛ bɔne. Yɛn Akanman mu no, sɛ obi hyɛ tuntum a na kyerɛ sɛ asɛm ayɛ dɛn? Asi. Asɛm asi. Agya a ɔde me baa wiase atwa n'ani ahwɛ bɛn no. Ɛno nti na nnɛ wohwɛ me a mehyɛ tuntum yi. M'agya a ɔde me baa wiase a ɔyɛ m'adeɛ nyinaa no, ɛnnɛ, ɔtwa n'ani ahwɛ ban. Yɛka sɛ yɛtwa n'ani ahwɛ ban a, kyerɛ sɛ ba baafoɔ owu na apakan abɛyɛ dɛn? Abɛfa no kɔ. Nti wobisaa me a, na ɛyɛ noa. Hmm, wei deɛ kafra. Eh, wei deɛ yɛsrɛ bisa, ɛbaa ne sɛn? Deɛn na ɛbaeɛ a ɛnnɛ papa atwa n'ani ahwɛ ban yi? Meda ase sɛ woabisa me sɛ question. Bible se owuo kura adeɛ a nkwa ntumi de nnye. Ɛnyɛ ampa. Akora, ɔdi ne mpanyindie so. Na wohu sɛ yɛwɔ obiara ne ɔkwan a Nyame fa so frɛ no. Obi wɔ hɔ a, ɔba kɔyare. na Nyame de afrɛ no. Obi wɔ hɔ nso ɔbɛda asɔre na Nyame yɛ dɛn? Ɛde afrɛ no. Nti Yakora da sɔreɛ no na Nyame ato ne nsa yɛ dɛn? Afrɛ no. Ɛno nti na ɛɛ bibi bɔne biara nni mu a bɛka sɛ ebia bibi bɔne wɔ mu a bibi yɛɛ na ɔde yɛ dɛn? Ɛfiri mu. Ɔne ne nenanom ne mma nom te hɔ didi na ɔkɔdae ade kyee no, ɔtoaa afei deɛ ɔde manko owuo abɛfa no. Mm, mm. Na agya, obi bɛbisa sɛ, sɛdeɛ wakyerɛ mu no ayɛ sɛ ɛɛ, ɛnyɛ sɛ yareɛ bi anaa bɔne bi na ɛsii fie? Dabi. Na ɔdii mfeɛ ahe? Ɛɛ, me papa dii 70 years. Mm. Ɔdi 70 years ɛne kakra. Nti poster no so yɛayɛ no 70 years but ɔbɔ 70 years. But poster no yɛayɛ no 70 years. Okay. Ɛne afi. Woka Bible koraa Bible so nipa nkwa ɛyɛ 70 years. After 70 years no ɔma ɔwɔ nhyira nko a. Nti Nyame wayɛ adom otwa bi. Yɛn mpaebɔ a yɛbɔ no sɛ yɛn nso yɛbɛdu hɔ bi. Na yɛdu hɔ bi koraa ɛno. Agya, ɛwɔ mu sɛ awerɛho berɛ mu na yɛwɔ, mpanimfoɔ koraa sɛ yɛsu koraa mpo a yɛ dɛn yɛgyae ɛɛ. Na seesei ara de akora atɔ, ka sɛ wokaekae no na na n'asetena mu ne wo ntam nsɛm, nkɔmmɔdie bi mu, deɛ wode hyɛ ne so paa sɛ wei a akora firi mu paa deɛ no paa deɛ me werɛ ntumi mfi da no, wobɛtumi ne yɛn adi ho nkɔmmɔ kakra? Meda ase, me nuabaa. Da bi a m'asɛm ka sɛ, Agya de wo ba wiase a, yɛwɔ ɔhwɛ mmienu. Obi biara a yɛde sika hwɛ no no, afutu nhwɛ saa nipa no. Ɛna onipa bi a yɛde afutu hwɛ no no, sika nso yɛ dɛn? Nhwɛ saa nipa no. Me papa amfa sika anhwɛ me. but ɔde afutu na ɛde hwɛɛ me. Na da biara asɛm baako pɛ a mekɔ ne nkyɛn wɔ village ɔtaa ka. Ɔsɛ Nana, nhwɛ m'abrabɔ mfa mmɔ. Ɔsɛ wohwɛ m'abrabɔ so na wode bɔ wo bra a, woanhwɛ ni a sɛ na mepemee no, saa na wo nso bɛyɛ dɛn? Bɛpem. Na mmom hwɛ me mistake a meyɛe na fa advice wo ho. na fa bɔ wo bra. Mmerɛ a yɛresusua no, na yɛfeer sɛ me papa ɔtan me. Dɛn nti na meka saa? Because sɛ tete bere yɛwɔ biribi yɛfrɛ no concert ɛne dance ɛne wei ne adeɛ ɛyɛfrɛ no dɛ sini no mu ne adeɛ. Nti amanfo ma kɔhwɛ bi a ɔno ɔma ne mma nkɔhwɛ bi da. Nti da bi ne yɛfeer sɛ yɛn papa ɔtan yɛn but yɛn akyi yi ɛna yɛhunu sɛ papa no ɔdɔ yɛn. Mm. Na ɔboa mo. Wote na meka no ase? Mete ase. Because nneɛma bi a me papa yɛ type of nipa a ɔyɛ straight papapapa. Me papa ɔyɛ straight papapapa. Esiane sɛ ɔno yɛ mansotwe no nti, wotia no ɔmfa nkyɛ wo. Ɛno nti saa nneɛma no ɛma yɛn advice ɛbɛmaa yɛn. Me papa sɛ mekae na adegye bɛbɔ. Ɔyɛ obi a ɔyɛ bɔne a ma menka w'abakwasɛm baako. Deɛ nti a meyi ti a memfa abɔ mfa me ti mu no, meka w'asɛm. Mekae Buronya da ɛna me papa maa yɛn sika sɛ yɛnkɔyi yɛn ti. Na yɛkɔyi yɛn ti no, ɛna nipa na oyi ti no kaa so ɔde aboa ɛbɛyɛ kakra bɛyɛ dɛ ɛbɛto ne ti. Mefee sɛ ɔyɛɛ no ɛyɛ me fɛ nti m'ani agye. Mekɔɛ na Oluman ɛte n'akɔn mu na ɔka sɛ daddy ɛnɛ de bɛyi ne ti ɔde aboa ato na ɛyɛ fɛ. Papa so oh nana wayɛ adeɛ. Gye cup na sa nsuo ma me. Na me papa nso na ne dan no dan no nyinaa kin kura no. Nti ne kin baako ɛyɛ wei a more than 50 kilo. Nti ɛberɛ ɔsoma me sɛ menkɔfa adeɛ no ɛdɛn ɛmmra no na ɔtoo kin na ɔde bɔɔ m'akyi bang! Hena na ɔka kyerɛ wo sɛ kɔyi wo ti na fa abɔ akyi? Me a meyɛ papa no woahu sɛ mayɛ bi da? Nanso woakɔyi bi da. Daa Buronya da no ɔhyɛɛ me ma yɛyii me ti sakoira. Sɛ ɛta woyi ti sakoira a ɔse Eh, sakura no yɛwɔ eh, terms bi eh, na sika bɛrɛtɛ sɛ wɔn yɛwɔ terms a ne yɛka mm. na wode wɔn nsa yɛ dɛ abɔ ti nti woyi sakura atete no nkwadaa no sɛ woyi sakura a wontumi nkɔ nipa mu because obiara no ne nsa yɛ dɛ abɔ ti de daa boro nyada mɛntumi yɛ dɛ mɛntumi mpie ɛni bi nti wohwɛ kind of street a ɛwɔ hɔ a papa no de hyɛɛ yɛn a yɛyɛɛ no, ɛboa yɛn papapapapa. Na agya, papa na n'adwuma a ɔyɛ nti na ɛma no yɛ strict, obi bɛka sɛ oh sogyafoɔ deɛ saa ɛna wɔn abrabɔ te anaa na wɔyɛ adwuma foforɔ. Me papa nyɛ sogyani but me papa yɛɛ doctor. Doctor? Owie akyi na ɔbɛyɛɛ farmer, bɛyɛɛ koko krakye ɛbɛha no, owie no ɔbɛbie pharmacy shop. Okay. Ɛne ade but na ɔyɛ strict paa. Mm. Na ɔyɛ strict papapapapa. Na mpakyɛw wo nuanom yɛ sɛn? Meda ase. Me nuanom ɛɛ ɛyɛ seven. Seven. Ɛɛ me nuanom yɛ eight. Right, eight. Okay. Eight. Okay. Yɛwɔ mmaa five. Mmaa no yɛ six na mmarima no yɛ three. Okay. Yeah. Okay. Na eh, Odifoɔ, obi bɛbisa sɛ nti maame da so te ase anaa? Me, me maame adi afi mu deda. Me maame fie mu no, eh, yɛkeka nna no a, 5 to 6 years no a me maame fie mu. Ansa na me papa nso yɛ dɛ abɛfi mu. Ɛne sɛ odifoɔ ɔnya yɛ gyankawie. Mede kafra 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 paa, but ne nua mu no, yɛdi nkɔmmɔ no akɔ anim no, egya ɛna ɔda hɔ a ɛnɛ ato mo so sɛ mo nso mobɛhwɛ na fie sɛ ne yie yɔ ne ɛka ho bia no mobɛtoto nie, nti na nhyɛ bɛn ɛna abusua de ato fam? Meda ase. Yɛdii ne nawɔtwe da no wie no, abusua no ne mma no hyia mu. Moadi nawɔtwe da no awie? Awie. Na Nyame yɛ adom a, ɛyɛ 27th August yi a ɛwɔ yɛn anim yɛ yi, ɛno na yɛbɛakɔyi akora afi Mampɔn na yɛde no abɛto Aburi ahemfie na yɛde no ato mpa mu. Na Nyame yɛ adom a, Memerɛ da yɛ yɛde no ato adaka mu na yɛde no abɛsi hɔ ayɛ wusum ama no, na ɛbɔ bɛyɛ 10 a na yɛde no akɔ musie akɔsie no. Yɛkɔsie ne ba a, na yɛabɔ mmɔden sɛ yɛbɛtena ase ne yɛanom ne sika nsa. Na yɛnom sika nsa wie a, ade kye a ne Kwasida no, yɛakɔ ne nan ase yɛ dɛn asɔre. Yɛkɔ ne nan ase asɔre yɛ dɛn ɛba a, na abusua san bɛhyia mu wɔ Abiri Akuapem ahemfie akyi mfaasoɔ no na yɛatena ase. Nti yɛbɔ anwummere no a, na yɛtwa ayie no so. Nti Monday no na abusua atena ase na yɛbɔ ayie ase ka. Nhyehyɛeɛ a na ɛwɔ hɔ no saa. Okay. Na odifoɔ, wokasa no woka sɛ mobakɔfa ne mu no fi Mampɔn. Mampɔn. Ɛde no aba Abiri. Abiri. Ofi Abiri ahemfie. Ofi Abiri ahemfie. Na Mampɔn hɔ nom no na ɔte? Mampɔn, daabi, Mampɔn no na owui no yɛde no kɔhyɛɛ mu. Ne maame efi Tutu, Akuapem. Abɔso, ɛna ne papa efi Abiri. Ato Asin. Wate aseɛ? Na Nana Ɔto Bɔgya Nkwasi yɛ me nana. Nti ɛte sɛ efie hɔ na ɛsɛ yɛsie no, yɛ yɛde no to. Na yɛyɛ ayie no wɔ hɔ. Akɔyɛ sɛ adehye yie. Adehye yie paa. Na agya, woama yɛn date sɛ wo se bosome yi ara mu na mode akra to fam. Na Nkaebɔ yi deɛ yɛate mu no ara ne sɛ ahwɛfoɔ a wɔrehwɛ yɛn obi biara sɛ ɔpɛ sɛ wɔba ayie no ase bi a, hwan na wɔnkɔsi ne soɔ? Mo nyɛ no sɛn? Meda ase. Ayie no deɛ, ayie yɛ nkogyankogya. Nokorɛ. Ɛnnɛ ayɛ me, ɔkyena ɛbɛtum ayɛ wo. Nti ayie no yɛbɛyɛ wɔ Abura Akuapem. Na obi bia a ɔreba bia no, sɛ odu Abura Akuapem a, ɔnka sɛ ɔpɛ Abura ahemfie, ahemfie hɔ a. Ɔmmɔ mmɔden sɛ ɔba a, ɔbɛhu me, ɔnkyia me nsam, sɛnea ɛbɛyɛ a me nso mɛhu sɛ ɛto no a, me nso mɛtumi ayɛ dɛn? Mɛtumi ayɛ dɛn? Akɔgya no. Da bi a meka sɛ, na na mete me TV so na meka sɛ, Ayie yɛyɛ twam, but luncheon yɛnyɛ ntwam. Nti musicians no nyinaa ntrae sɛ wɔn nso wɔbɛakɔgyaa me na yɛapɛ me papa koraa sɛ na wɔn nso ɔkyena woyɛ biribi a me nso mɛtumi de aba. Ɛna asɔfo no nyinaa nso, nea menni me nɔma o, nea menni wo nɔma o, obiara mfa ɔdɔ ne anigye nkogyaa me because ɛyɛ ɔno na ɛto no frɛ me a mɛba. Sɛ wamfrɛ me mpo na metee sɛ ɔbɔ dawuru na ato no a, mɛkɔ akɔgya no. Nti Nyame ka kyerɛ onipa biara sɛ ɔmfa ɔdɔ ne nkogya me na mempɛ m'agya koraberɛ. Ɔba nso ɔnyi ne ho adi nkyerɛ me sɛnea me nso ɛto no a me nso mɛtumi ayɛ dɛn aba bi. Akɔgya no. Na abusuafoɔ, yɛn papa odiyifoɔ Narkwa Isaac na ɛnnɛ yɛne no redi nkɔmmɔ. Na asafo ɔda ano yɛ Jericho Miracle Church sɛdeɛ yɛnim no daadaa no. Na abusuafoɔ, sɛdeɛ ɔkyerɛ ne nsɛm, menka bi nka ho. Odiyifoɔ, obiara nim no, anwomtofoɔ mo titiriw, waboa mo, luncheons nyinaa wɔtumi kɔ na wɔsupɔte mo ministries. Nti wei deɛ, asɛm ato no. Yɛgya ɔno nko ara na kyerɛ sɛ ɛkɔ ɔno nko ara na ɔpepa n'ani so awie a, sɛ wosrɛ a wontumi mmɛsrɛ nkyerɛ wo because woresu no woankae no. Bible sɛ obi resu a yɛne no nsu, obi resere nso a yɛne no mmɔ mu nsere. Nti sɛ nnɛ na ato no a, Sɛnea wɔkae no, sɛ sɛ ɔba kogya wo bio a, na ɛkyerɛ sɛ wahu sɛ wo nso abegya no. Enti yɛmmɔ mmɔden ara na yɛnhyɛ no so. Odiyifo, wei deɛ me werɛ fii kakra. Wose date no yɛ da bɛn? 27th ɛyɛ Efiada wei a ɛna ɛbɛ nti ayie da no yɛ 28 ankasa Okay. ɛna yɛyɛ ayie no. Okay. Enti abusuafoɔ sɛnea ɛteɛ no ɛyɛ nawɔtwe yi mu a Fiada a ɛdi anim a ɛnkyɛ Nyame yɛ adom a ɛbɛduru so no 27th ɛna wɔn ɛhyɛ aseɛ na 28th no ɛna yiyɔ no obiara bɛtena ase na ɛsɛ obi a ɔbaeɛ biara bɛtumi ahu no na wakyea no na sɛ biribiara atumi akɔ yie nti yɛmmɔ mmɔden ara na wei deɛ yɛn nua yɛ papa yɛntumi nkɔgya no na biribiara ɛnyɛ fɛ na ɛyɛ fɛ wie a ɛdeɛ ara a anuonyam hyɛ no ɛbɛba na obiara atumi atoa n'abrabɔ so ne papa nimpɔn awɔwo no ɛna saa bere yi wɔda fam a ɛno nti no wɔsrɛ sɛ yɛn nua bɛakɔgya no nti yɛmmɔ mmɔden a na yɛnhyɛ no so ne papa deɛ wɔbɛn no ɔda n'akoma ho sɛ na wakyerɛkyerɛ mu no ɛnyɛ asɛm ketewa nti yɛmmɔ mmɔden a na yɛnkɔgya no abusuafoɔ na aha ɛna ɛdi ɛsie na na ama ɔwusu a ɛne me din makra me nua.